bi etie kase no e wasante atem amentia me din edi kwaku anin kusi buadum afinsam no ni nkyeremu ani ni fiti ase eni Ahenkan FM what wasum papa no NDC amanyoko no ebontoa na ebere aka yede kwakoto aba no esuanti enam soma NDC amanyoko no hihye no woma paapam ama ebinam benkum na ebinam nimfa na ebinam soro na ebinam fom ebinam apoye na ebinam atoye eno sa mi ken running mate obenfo na Jane opoku ageman ono namba bi owura John Dramani Mahama Frankatuni anamba bi national chairman so anamba bi na we so anamba bi womu na achichem se de be ya ebere aka ni suanti na omanfo ate wo nsamase yi na matumi agina so ato aba eno nam so ama wo mcheche no ebitumi kwa na maba besi omachi ebifa tese wo mgusu bontoa no eno na national chairman ema NDC amanyoko no owura Johnson Asiedu Nkatia aka General Mosquito ende enyirada ode anna po ya be na proye no ebepiem ewo epoye mantemu odinka ba chimoda ofiri achimoda ene ode nani kire ofuansa yiribi abeto ampeso no owura Johnson Asiedu Nkatia ekọ achim akokwa aso ekotia nana ene ni mpanifo ekosere kwan ansa na okwakoye campaign obeyini na abere owura Johnson Asiedu Nkatia ekọ achim akokwaso ne nana matrankunya ekotena ase no ena achim akokwaso hene nana asarebedi akon otoso miensa eka chachwachofo panyinuma NDC amanyoko Johnson Asiedu Nkatia se womo twan NDC amanyoko no womo stress so mudinkunim ana ekoto aba na so mutumi dinkunim a womo ba ban mu a womo srepa se NDC amanyoko no mehwe enya hiade bi e wachim akokwaso krodua nimu emomo eno ena na nasare bedi akon odikro ohene a owa kokwaso etremu se NDC amanyoko no nyame ya adom ne se Ghana fokoto aba na womugi NDC amanyoko no omoba owura Johnson Asiedu Nkatia enkai se obeka tro owura John Dramani Mahama se kronumu achema kokwaso womu ehia clinic biem womewem na nya kakraka sanse achema kokwaso kronu baya na ebai ende munipa nso wa no mo wunti do no mo doso enjomme biem na ayaresabia no enkodu polyclinic afi enu achi krodua mu no mo wo senior high school ba ko ho a ede akokwaso senior high technical school eno nso baabi a school for tena didie womu ni bi dane ho womu ni bi enu nti nana ede to owura Johnson Asiedu Nkatia nim se Ghana fo mo mutumi no mo ba omuna mesi dane ho ema akokwaso senior high school etoso miensa achim akokwaso hene ede to twetwefo panyinuma NDC amanyoko General Mosquito enim se nyame adom na NDC fo ba ben womu nhwe se poemantemu aye kakraka dodo aye bag enu nti womu nche poemantem so mbeche mienu so mbeche mienso so mbeche munanyo onde na se woma chem se de be ya empuntuduma no womu chicha ebi be konkura ewo wase no esan se mensi no anamantem no so nti enkura wo wase ayen ketenkete ya pani atwa fom so aso so no ene nkrane ekun ni atwifa nkrane so saa nti nanase womu nche poemantem se de be ya empuntuduma no wombetumi ache amana so obia so nana ensmode tudwa wa abra owura Johnson Asiedu Nkatia ekopie ne naso e wachema kokwaso no eni General Mosquito General Apapa kejiri se eya ehiem wa ha no nyina ana se NDC fo a ehiem wa ha no ona da mu nyina roi yehia wo a ewrade wa dom na se wo wini power na ebehia emwa afuru nchen emwa edikan se roi atre bona aya kese na ye clinical use wa ha no isa ti nkai me stress ewrade wa dom na se wo ba power eka obe no polyclinic amai esan se bi esi obromha yanko oda ya brem na se tindomrex ya pasu mi ye wo ukese SHS na school ni dani ho di patu akoma so rade wa kom na oba power na abwan general yes wa mani how e to so bi enseni yes they say eastern region no I can say uti balesa much be power nka mo mi amani amunchim ama ya putu ba ya wase ha ya so onipa mote so akase yachim akokwaso hene nana asarebedi akon a otoso miensa wa abra twetwofo panyima NDC amanyoko General Mosquito ekopie ni naso endra enodi nsem we atudwa
ɛno akyi ɛna akyem ɔfansa yerebi abeto ampeso so onipa ɔprem na hyɛ fie akonya no wɔ NDC amanyɔkɔ ne din mu Reverend Alfred Oseipoku dodo na afa ne Kinjaja ɛka kyɛ mabuna wɔ ɔfansa yerebi abeto ampeso so titru ɛne wɔn a wɔ akyem akokwa so sɛ wɔn munya rehyɛmu ne gidie ɛwɔ NDC amanyɔkɔ no mu sanse NDC amanyɔkɔ yɛ amanyɔkɔ bi a wɔn dwen nipa ho wɔn dwen de nipa bɛdi wɔn dwen de nipa bɛnom wɔn dwen de nipa bɛhyɛ wɔn dwen de nipa bɛda ɛsaa nneɛma wɔ nyinaa NDC amanyɔkɔ no dwen ho kyen amanyɔkɔ bi a ɛwɔ Ghana ha ento owura Kinjaja ɛka kyɛ mabunu no sɛ sabato bre no du ne na to santene wan logo lie ne ɛkwakɔto aba na wɔn henham entintima NDC se tam sɛ de bɛya wɔn bɛdi nkunim bum na wɔn so ba wɔn atuma impuntuduma aboa mabunu no tam na obi asum adwono Nani America chiro akukwaso for the say NDC beto aba na mu so beto aba mame e say adepa maye amakukwaso man ebra me nkwa ban mu e wo bra woni de woni ade sere beto manim won clinic say mpani ho table ni ho nkonwa ni ho enura ni ho den so me boaye na mtimi sa na ema ye dai ebra won secondary school ho no so NDC for na be ye ma won afa eduru ba bi enkura ebuso ye nyampa ni bi na so ye de da mantwe a me na me de mpa maako wo e de be che won emene mpa ni bi kura no ya san di bi abra won ya won dia ye school no sick bay wura ha wutu se bibia ma wo ye kama me ka chirache mansam rante mabu fo se obi entwe na koma to ne yam na NDC de woni ba ma obi a woni ma yi nipam ye ntwem rante awie school wo achemansa ha bi wo akokwaso a awie university woni pa de kyeremu kwakro woni nya bi so achemansa na JHS na teacher ni ba ko pe na kyerem kora nyina ade woni a short to teachers and as woni hia kyerkyerefo ahanan ani akyire wa achemansa kwa eti se obi efri krom hanom na mesi ha enkasa awirahusam yi ekwa waso no ama wo bi hye won kura me ka kyerɛ se sɛ ye to aba ma NDC no man padi mahama be fa na konwa na ne ba so Reverend Alfred Oseipoku adodo frame Kinjaja prekese eti ye ka obi oboa mesi oboa Ghana maya me bidi wo mu bi eti de America cha me nkrofo se abato anya ntokwa onipa mote so ka se ye Reverend Alfred Oseipoku dodo na afa ne Kinjaja ono na April na hyebdwefie akonya wo NDC amanyɔkɔ ne dimu ɛwɔ foasa yerebi abeto ampeso aso afi abatumu da sebre kwabi ewusi a otosonson ɛyɛ ɔmanhene ɛwɔ abiase traditional area ɛwɔ mfimfim mantemu da sebre atu amanyɔfo nyinaa fo sɛ amanyo ayɛ wɔ Ghana anum se no ɛyɛ otete ebinum tumi didi ɔmo ho atem papa mpanufo paa obekɔ na obi ani abre edi ne nyɔnko atem ne wura fi mbuso gyina bonten ne nananom ene ne ma ene bemben no nanso ne wura fi no ho kra ebi gyina mrahye fie no mo totoma omo ho ebinum gyina ayi ekodwumadi ase no mo totoma ne omo ho ebinum yɛ interview a no mo totoma ne omo ho atemdidie nkasatwie atwetwe eno na daase bre kwabu ewusi a otosonson ede adesede ekoma amanyofo nyinaa sɛ amanya awudo bemben Ghana a ewo wiase a sɛ abato bredu a ɛdane ntokwa no ɛnyɛ sɛ wɔn ahyɛda hyehyɛ ntokwa to no no mo ba baku na mmom ɛyɛ kasa ano nsɛm a efiri wɔn anu mu ba no ɛno ana kɔtwetwe ntokwa ba ɛno nti wobɛhu bonse be wiase na obi aso tei wɔn mo to aba obi manso wobɛkɔ no bonse opposition party bi ana party wufuro bi aze ngofo bi de gyina no ɔsekɔ fade kɔbɔ no kwanti na ɔno so dimirika dwon na ɔde kɔbɔ no kwanti tam adentia esansa abre wɔn mo bɔ campaign wɔn mo ɛboa bɔ mo akɔto aba no bia obi akɔka asɛm bi mo bi di ɛho abufuo ahyɛ ne mu ɛno nti abɔ ne time nsa abato bre no do a ɛho no ne bon so organie na afi wɔn de tintim no enti na kɔfa ntokwa ɛba ɛno nam so ama nana kwabu ewusi a ɔtɔsonson ɛde adesɛdeɛ ɛkɔma Ghana amanyɔfo nyinaa sɛ saa ne yɛ wenya ne yɛ pa ɛne saa kasakasa ne kasatwie ne atwetwe no ɛnya de papa wɔ sɛ Ghana yɛsoso so ɛma amanyɔfo ɛyɛ bi ɛwɔ man mu ɔsɛsia pɛsɛ nya asomdwe abato wɔ afi abato mu die a ɔsɛ Ghana amanyɔfo nyinaa party A party B party D party G obia so obia ntwe no fi sa kasantwie atwetwe entro fita na kwabrani twa entro tum na kwabrani twa adentia ode pretumi saa nyuma wani na no dasebre kwabu ewusi a otosonson
na na kyerɛ sɛ nye suban pa a ɛwɔ sɛ Ghana amanyɔfoɔ yɛ soso so ɛna afi Ghana adehye wɔ mu nso ɛwɔ sɛ soso so na ɛfa saa kunya no so ɛwɔ abra ɔne Ahenkan News amanebɔni ɔhene ba Nyamedɔ Kwame Adex ɛkasa wɔ abra John Dramani Mahama Franka Tunima NDC amanyɔko no kɔsra no ɛwɔ ne nkonya so ɛwɔ kuro no mu ɛna nanafa akonya no so tu Ghana mabunu nyinaa titrufu sɛ ɔman mu sɛ yɛpɛ nkɔfoɔ de ɔma kɔdi atutu asɛm sɛ yɛ atutu asɛm papa sɛ yɛ atutu asɛm bɔne sɛ yɛ ade papa sɛ yɛ ade bɔne adeɛ yɛpɛ mabunu ana nipa akɔyɛ bia no ɛyɛ mabunu na ɛbɛhwɛ wɔ mu ɛsiane sɛ mmerewa ɛsɛ obi wɔdi ne banhu awie ne to ase ntina ɛretwe no ɔno ɔbɛda ɔka kyɛn sɛ ɔledi bra bɛgye kɔfemfam poster mame ana bra bɛtwerɛtwerɛ wedi di obi atama me abrewa onya saa abre no akɔkora bi ɔno akɔ na vuma ba na pɔ so tutu no me papa ya penti ɔno ba bɛda no o kɔfrɛ nso ɔmɛ den na ma wo wobɛkyɛ asɛm ɔbɛka kyɛ go you sɛ firi ɔno mo ɛno nti ɔka kyerɛ Ghana mabunu nyinaa sɛ mpanimfoɔ no deɛ amanyɔfoɔ no ɔmo mfɔ mo nyɛ hwee na mmom ɛmabunu no sɛ ɛbɛbu obi a ɛyɛ ɔbɛbunu sɛ obi bɛdidi obi atama mabunu ɛne han wɔ mo adeɛ bi a ɛbɛkɔ so ɛwɔ amanyɔ mu a ɛde ntokwa bɛba no ɛyɛ mabunu ɛne ɛkɔfa wɔ mo ɛde ba bɛyɛ sɛ peni bi mpo de no bɛgyima na ebia peni no aka na abɔ so te sɛ deɛ ɔdwale ne ba a ɔhyɛ dam na ayɛ din na ɔtutu gum enti nana etu Ghana mabunu fo ɛne amanyɔfo no fo sɛ wɔn mu nyaa sɛ ɔmo ma Ghana nkwadaa no esua ne ɛbɔne kasatwie kasatantan ɛwɔ amanyɔ mu no wɔn hwɛ sɛ ɔmbɛma ɔmo atwe ɔmo ho ɛde afirim no kora nana ɛde ne kasa aba na wieɛ no ɛna ɔfa saa akunya no so ɛde adesɛdeɛ ɛto asoɛ a wɔn hwɛ Ghana abatoɔ nsɛm so Electoral Commission ɔde tu wɔn anim sɛ wɔn nso nhwɛ sɛ amanyɔfo ɛhyɛ wɔn nsa ɔmo hwɛ ɔmo so no wɔn tenetene wɔn mu yie sɛ de bɛyɛ kasatwie ne kasatantan ne neɛ ɛbɔne no ne nyinaa ɛto betwa sɛ de bɛyɛ yɛbɛnya abatoɔ a ɛyɛ asomdwe yɛbɛsrɛ politicians mpɛɛpi yɛn makasa da ahoroba hyehyɛ a wɔdzere yɛ amanyɔsɛm ina ɔkyɛ dɛ hɛn mmɔfra no so a wɔwɔ akyiri na ɔkyɛ dɛ yɛyɛ dɛn yɛkyerɛ ho na sɛ yɛde ahoroba hyehyɛ yɛ amanyɔsɛm na yɛde kyerɛ hɛn mmɔfra dze a na politicians wɔmboa hɛn time biara ne yɛte na wɔyɛ complaints wɔ EC no so no Electoral Commissioner maame Electoral Commissioner yɛbɛsrɛ dɛ awo na da amanyɔfo nyinaa ho mu na rehwɛ da hwan na ɔbɔbɔɔl yie hwan na ɔmbɔbɔɔl yie yɛbɛsrɛ dɛ ma nkurɔfoɔ yɛ complaints wɔn ho no yɛpɛ dɛ improve de hyerɛ Ghanafoɔ dɛ ma wɔrekekan ɔyɛ nokwar na yɛnhwɛ so dɛ ɔbɛyɛ nokwar na yɛnhwɛ so dɛ ɔbɛyɛ nokwar onipa mo kyerɛ so aka sɛ yɛ daasebrɛ kwabu ewusi a ɔtɔ so nson ɔno na yɛ ɔmanhene ɛwɔ abiase nananom atena nkonnwa wɔn mfimfini mantam mu owura John Dramani Mahama kɔsra no ɛna ma nana ɛfa asa akunya no so kan sɛ wɔ nyinaa ɛkyerɛ no ɛno akyi ɛna Franka Tunima NDC amanyɔku owura John Dramani Mahama ɛhyɛ ɔhempɔn no bɔ ɛna ɔhyɛ Ghana fo nyinaa bɔ sɛ afia ba yɛ ba bɛtɔ no sɛ ɛyi kra mu kra no de ne ti bɛwura na ma na amanyɔku NDC amanyɔku no ahyɛ wɔn so na ɔmatumi ahwɛ ma asomdwe ɛne ahotɔ ɛdi hina ɔbɛyɛ saa ama asomdwe ne ahotɔ ɛdi hine ɔhyɛ nana ne bɔ sɛ ɔbɛyɛ sɛ NDC amanyɔku no obiara nkɔyɛ basabasa ɛnkɔfa asɛmbɔni bia ɛmba ɛwɔ Ghana abato yi mu. I can pledge to you, my friend and my brother, that as leader of the NDC, I'll do everything possible to ensure that my party contributes to a peaceful election in December 2024. Owura John Dramani Mahama ɛyɛ Franka Tuni ɛma NDC amanyɔku ɛyɛ nwumre no nsia akan kase wasugusu tie ɛwɔ Ahenkan FM wate wasum papa no for adwenkyerɛ fa 0533 898915 0533 898915 ukuta yama meche Yesu moja ubetumi dia fa SMS so ukuta smartphone nso a WhatsApp ene SMS baby ode befa bia no mekenkan amaw menko minsemuan bano danima media coalition against illegal mining nurse womo a ekutia fomagudi etunu kwanbone so Dr. Ken Ashigbe ono na epenyini pa odano penyini abo asantehene otumfo osetutu otosumienu wabɔ na baso papa sɛ Ghana ye ka ayemfo egu mamu bebrebe pempem ayemfo empempem ayemfo a
ye ka nipa baako wa kukuduro na watu anamompa afa galamsey kun ho a eyo tumfo se tutu a otoso mienu eno ena Ahenkan Akan ekyerem se papepe ene nipa otumnya kukuduro ama se ne nkonya na ne nsase ne so so himpo bi ana ohin bi owo kro bi so edi nsemu e galamsey ho a otumi hwe nani asetia te se nwa ye de enkyene ahye hono otumi hwe nani asetia ka che se hey nana adalien mempe nana ade a we ne mempe na wagye ne tumi afini nsem tuwo se ohene no waedi enti amaso obi kwakwa ebia na ehu abono na ne ho na amoa enu nto tumfo se tutu otoso mienu na coalition against illegal mining womo ebo otumfo se tutu abaso se oyohene bia no kurani ade a oyen o Jansan na ho na afoforo nso womu gidi pan se afoforo ebesua Ahenkan Akan a oye banu dani ema media coalition against illegal mining woma ekutiafu magudi etunu kwambone so to ansam so na mo che se otumfo se tutu adwumadi a odi ene na ho den ne modem a obody tia galamsey entokwa ene de ekeka ho se ebetu galamsey ase no womo che se edutwam Ghana abakosem womo ntan hu bi sei empo aban krampo onkuntia galamsey sei enti do otumfo eya ne de eso wo mani na womo bona baso. Currently, there's only one leader in this country who is showing the things that ought to be done. No, two for who has shown that 3 of his chiefs involved in an illegality. And again, we forget that we have our traditional judicial system. Take them through the judicial system, sit at Asanteman and find them guilty and punish them. Just oppose that with what the president did. When the Minister for Lands and Natural Resources pronounced Akonta mining as being involved in an illegality, they were mining within the buffer close to the tunnel. You had then the Minerals Commission come to collaborate the points that the minister has said. We petitioned the IGP. The IGP referred the matter to the Director General CID. Up till now, when I sat on the same podium with the president at the Catholic Priest Congress and asked him what was he doing about Akonta mine, he sat on that podium and told me that as we spoke, Akonta mine was not involved in an illegality. Onipa mote so akasei eyo Dr. Ahenkan Akan ono ena eba no denima media coalition against illegal mining eyeku a womo ekutia fumagudi etunu kwambone so aka galamsey di ediku na enye anyanya nyum bebrebe na enye enkwada sey bebrebe ade ba kwa mechi omo ho no womba okuro mama sa oye den womba se wonkwada he umodin papa galamsey aside so omo bema ade to akosoro no womo ese enkwada wi a nyenyenyem nkwada ema nkwada soro yatro kan te se nkruma de mene ntruma wiepe galamsey fo ba okroma o de ahade bonse acha 1 month bonse titu ne ma no obom so emmo bonse oba so o kasa ne se o pebibi ne se adekro ne se ye oton 1 cedi bonse afi o de do 5 cedis no de do 5 cedis obone emmo obone wom se nkwada papa wom samba kroma ema dan bo ye den bonse adan wura no mo tututum omo san soma enuane ene ade bia bo ye den galamsey fo edumu de mo nuama enye de enye galamsey edikun tia papa monya ni ye pa mu kopi o man bisu a kamwa by this time ke se mo ni oga ana aban no ni oga na nke ahwe who is who monya ni ye papa abasa na mo te Ghana ye de mo pe mentua mensam soe Frankatuni Ma New Patriotic Party NPP Amanyuku Dr. Alhaji Mahmoud Baumia Dr. Baumia akasem dede debi afa Ghana kwanya faso e kranio mafiri obi man so na ebedu porto a bra be brene penten kwa betinu hunumu nusu a beti ansa na watimi ayi unuama afri port e de aba ofie asomdwe mu omanya yetimu wo Ghana anum se no se odihye bi ana okranio ma bi afri UK US Germany Italy China Cote d'Ivoire baby bia na se wo be yi a ebedu port wono mu a ade no so to obi man so 1 cedi a port fo nkwan tumi de obe 5 cedis na se ade na oto no port wono mu duties na fees no ne bo kra wo soro echen ade a wo de toye e wo bi man so no enti Ghana port de hono mo wie edin papa enti amasa onyo de fo kakra ana bibi nu nsem kakra empempi untumi nkra de enfro bi man so enkoyi e wo Ghana port na ode toto aman odo benben Ghana ti se Togo eye oman bia se wo kra de afi obi man so na ukoyi a port no yenye ohwe eye fofo free no akwa akoyi enu ti Ghana anum se obeti Togo cast titu ni odan Togo cast ezan se so obi nya sika kakra bi na so pe Togo kai bi atwa
ontumi nkoto enkofa Ghana port so nkoyi dabi sika ebegye no ontumi nya de obetumi nipa nso kakra na ho odin beso no ai wo so de bi eye adwuma no eno nti bonse nipa yi atotom kunkron bewura kuntu na se ya kopie togu no akoto kai atwidi anan na mantwa saa de bepie Ghana tese aban no onfa ho se mantwa na onum se obewu se jata ba minu so wo be chichiri wo se den yo emfa no ho ne dia ne so on de me jiro ayi tax no mu me jiro mpawe entu ko ya de Ghana port a ene bo den entu ntumi yi ade emfiri onum na eno na aban yi a ono kura ba yi a wasesa tax egu ayi port yi so odi bi kura rure market ka ho a ene nyoma bo aye den wa abra ukoyi nyoma free port no eni nipa baako a ye ne vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia kire say hey masa Ghana fo munya botre afia ba ye ba beto no ya bato a ye betu de yi akandifo fro o say afi na obedi stia nangaze no adwie kanene de mampani nanado amamu no ndo mate de oya den ko kasa konfose ko enu nti Dr. Bawumia ka che Ghana fo ni na say yenya gidie onimu ne ento abane bum emfama no na Ghana fo to abane ma no be mampani a Ghana ye port na ukoyi ade ane bo den ade bia edi Togo fo twa yemboa no oso obema Ghana port no nyama bo abafom ti se de Togo fo de ne tie ne pepepepepepepepe entobi abetumi akra de ayi ne fofofo de a ebebo am obi asum adweno Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia edi nsem we kotudwa ewo kaneshi dwem ewo Kaikwe South abeto ampeso so nkramumpuni mantemu ena panyini ekoka asansem wi na oto ane nsem so na oche se wenu ebeboa pa obetete nneoma so Ghana sidi no nso obemana nya hoden na dollar no atia bafom se de be ya ye kra nneoma ye mbre na ye nkoboka ewo man Ghana mu okire mu sei Yadi shisha fufro eba port hono yebesisa import duty regime no ewo port ho yadi flat tax eba in cities u container eba unimad cities are ubetria Ghana import duty will be lower or the same as Togo import duty yansisano yadi new bank eba H24 bank SME Bank, Eddie Bagana, Ama H24, Namo Sika, Eddie Yamo Juma, Sika Fund Dispute, Eba, Emma, H24, Women Trade Empowerment Fund, Sasika, Yeri 2 savings and loans and rural banks, Naya Dema, H24, Naomudi Juma, Yadi new tax system, so Eba from 2025, Muni GRA. Muni problem bobium yema tax amnesty ama obia Onipa motre so ka say Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Ghana mampani abede cho sanso etu franka ama NPP amanyuku na kopre mampani adi ewa afi abatum Penyini bi akasa ewo amanyumu nasema ka ne say Ghana anum say amanyuku bi wonum a wo mo kan bi na Ghana ye twe eto ase ewo fom na amanyoko ben no me banam de munsem aba besom Jubilee Hospital aye dwumako bi a me pacho ayayarsabia na wo mu mfidi edu hwe yale edu hu yade edu tu yade ase wo mu nipa nya bra ni nipa kasa ehu de he nipa kro bra obre anese fo na doctor fo no midwife awurade nyankopon okọ pharmacy wono mo ba bia bekobia lab won ba bia bekobia no adwumafo no nya nipa ho do eno kasa kama Jubilee Hospital ewo wards ahodo ni na womo nkwada de mpeni de mro de nkokora de womo sanso ewo private wards chese ba bia okwan pese obi abehu ana nkwan akwaje dan na ohyim kotwere oni obi ani asem Jubilee Hospital se yade no se ye utrima akosi unam utri so kosi unase fani na bra Jubilee Hospital honam nani ekosi ba bia de ye obi ano adwuma mo ya no enipa yare no mutu ase enti yare me kan majaden sey wosen na pese odin dwuma waso wani ohwene utrihwi onase omawre usisi obo oto ase ntini na twon okaka na tutu umowrem esichijade etetew ana pressure edan yare pa na ehaw oba wafafuru opese wunya apomden mapa na wo wasumdwuma fa ho kodan Jubilee Hospital fa ho bebo Yesu abusuafo ma ho nto fa ho kobo Jubilee na ho ento ye be hwew amwawo ahoden so ye be mwawo a owo akwowo no emani bi won ma so odin ti won be wo ma ote won ma akoda ti se etie ni
say tieni aya beka say 18 years enso bekum na 8 years me pa cho wanya hwe fa ankodan Jubilee Hospital na ye ma akwankyere papa a obedusu a obewo no wabofra no be ye fe obenya hoden tese ni bibia betutom pepepe Jubilee Hospital kosi se obewo na ya hwe amakoda no so anyi wo madwuma wo mo ya eno no ene yare bia etetew fa kodan Jubilee Hospital eni kasam ne say Jubilee yaresa bia wo mo theater se bia peso ye surgery bia okwa won ya ma lab test bia so umuja odwonso ade apeso ye mu hwemu no won ye ama me pacho won je health insurance aban de ene ankrankra de Jubilee eje ebra Jubilee Hospital de no tonchia won mo pharmacy Jubilee Pharmacy eno ede no ho ena hospital no so de no ho Jubilee Pharmacy o wamentia o aboabo o sokote o wanamabo o dan abrenase kotokum chia ana se wo manso esubua brenase baby bia obia no se opaduru ato ana akọ hospital bia se kotodu achia unya bia o de ko Jubilee Pharmacy a obinya bia to omo run 24/7 anajo awia ahomache okwa obinya drone bi ato ye bia pharmacy we yentumu da de bia na nipa wo ho ton aduru omo achim odan ene aboabo kwantempon so amantra 0244 575799 0244 575799 and 0241 784 645 0241 784 645 Oni Jubilee ending sawoso Akim State University College ipacho abofra ebetre wase yibia kacha nso wiepe ompeu odini kwa Akim State Akim State esan say school pon bi omunya bre emma asuafo no na enike university na pe certificate abaje oke university no eno abi ena abaje e Akim State nti wa wokotwere wasi wa wotwere wa watwere wie bra bepe admission e Akim State University College na so person ko school du animu nko ade a bra beto ahomasuanso ho na ju first degree me pa cho mo amukuta HND any diploma no mo betumi abe 2 years top up e Akim State 25 years e come mature student akonya e ho mamu weekends program ekoso weekdays ekoso accommodation baby odu tibeto woma efi Togo Cote d'Ivoire Nigeria crowd omofo no bebre afi mu amo Cape Coast ne Mountain so Ghana no moba Akim State a mubenya baby edimutia to asomdwemu ne monya bre asua de se de Ghana nkofotu kwanko university odomo UK US Germany ekosua de no sabepepe oba Akim State a san ye treaty a onso benya nimde mapa me pa cho school no courses bi a omo ye no na programs omo ye no ebi a Bachelor of Science in Accounting, Marketing, Banking and Finance, Human Resource Management, Electrical Engineering and a Bachelor of Science in Computer Science. Oni Akim State endings awoso ewo www.kasuc.edu.gh anako main campus ewo Achim Asene ene nana KJC Company Limited ene unit hwanu ana se frame 0558 633 957 0558 633 957 anano krakra 0207 163 787 na ne Akim State akasa ewo de hia obia afi mepem akoso atoa mensemso Ahenkan FM what wasum papa no amanyokuo baako ede All People's Congress APC amanyokuo womo ba no dani eye Dr. Hassan Ayarga penyini chese Ghana anum sei ena obeti NPP NDC NPP NDC NPP NDC oso hwa abakose mu amfie beye aduasa mienu efiri asese ye to aba engofo mienu ena di Ghana ho agoro di adanda ne atesa koda edi kosua asoma no nanso de etia ne etie unhu sunsu ye ne nsakra papa bia said the order to to aman bia utum say 10 years time oman we apagya free baby akobabi utum say 20 years time oman we apagya free baby akobabi Ghana de oyantoto na de etia na tie na weni nanso enye nyankopon na ye ena enya bonsam na akandifo no eba no na ebo saa abro wi eno nam so amawura Hassan Ayarga kyerese Ghana fonya gidie ewo APC amanyuko no mu na monto ababum emma APC amanyuko no wafi abato ye kwoto mu na se Ghana fonya saa gidie no na monto aba no emma APC amanyuko a eho ena ebehu se saa amanyuko no ye wo ebi wo mu a wo mutumi ye wonders
na wo be kyerɛ Ghanafoɔ mpuntuo paa. When we refuse to make changes, then we are endorsing corruption. We're endorsing mismanagement. We're endorsing bad leadership. We have seen the leadership of both parties, the NDC and the MPP. They are not new to us. We know them. 16 years each of the NDC and 16 of the MPP. And we've been crying for change. The Ghanaian people have been crying for change. Every day you keep saying you want to change, but you are adamant in making a change. Because you say that when you vote other political parties, they are not going to win. But I disagree with that. I disagree. It is only when you make that change that the other political parties will win. We cannot sit down and fold our hands and agree and allow certain groups of people and crop of leadership to mismanage our country, and then we sit aloof and say we are tired. Make us the third force because we are the third force for you. You can sit down and think that the third force must come automatically. The third force can only come when you make that decision. We keep saying, oh, if I vote for Hassan Ayarga, I'm wasting my vote. Says who? Dr. Hassan Ayarga eye Franka Tunima All People's Congress APC Amanyuku ena mochi se okasi. Eha enam de enwumenu nsia akan kase no AC na ansa na mekono amanfo adwenkyere beba no mepacho. Ebibrem atoye West Africa. Edua esopa ewo West Africa. Esi achim aprokumase achimanso asase so ewa puemantem ase eben achim dan ha ya na edua yi nyame adom odo okenkan a anya mfinhia ahanu 500 omo discover ye no edua na nya 500 years eda so tim ho edua ne branch baako ebuto fom enya over 100 years employ chese abakosem fa dua no ho no edua bia ekosoro a unse efon batuwe no ekoso no efon kamade bat enfon pi ti se de dua bia tie no nti ensenchene ne abakosem ne nneoma bia obehu efa the biggest tree in West Africa ho na mabobo bi so ade akere no eno timpa to edua bia etumi manipa wo edua bia wabodam kro etumi sa yade chese nneoma edua we ye no esoso eno enam so edua nya 500 years nti no Ghana Tourism Authority Development Company afi management for Emma biggest tree and a Tourism Society of Ghana akabum edi dwumadie bi be hye so wono mo Big Tree Fun Fest me pa cho eden na opeso hu fadua no bra ya yenkofo krado mbe kirechi nyomam amam na yebe ma okwanso mo akoba bia kohwe de won tiase ewo the biggest tree in West Africa a ewo achim aprokumase achimanso asase so me pa cho o dwumadie na se enwema odro bia bekoso ebi eye ball ebi eye face painting ebi twa nim paint ni ade gie ni oware ludu edame saa nyoma ni na Gary Sokins ni na ebi bekoso agudie bebre ebekoso ewada ye di edua yi afinhyada etoso makomako ahanu 500 years yi enu ntibra na ye na ye nkambum emfo do emodum me patro ye to nsa fro bia so bia nyini ti na meboa September busumi ne da etoso aduonu baako memene da yenhia ewo the biggest tree aiwa achim aprokumase achimmanso asase so anopa no ndu na dwumedi na hyase sika ebejo 30 Ghana eno ano no yebema won abusua no kwan amama wura bia mu pebia na masanso agimani dwumedi yi obi obedi mu chiame MC odian kan kwa amebo a odi ne dwuma Peace FM na Ahenkan 93.3 FM womo ena ono ena bedi dwumadie mu chiame ntibra na yenhia enji yani sada no eha enam de anwumenu nsia akan kase no AC omanfo adwenkyere ba kumienu aba bra kwame achima bobo washing be ru aka Mr Too Much osekase no anodin edam yopo ewa achima boabo sanso na Reliance filling station for so magi ya tumprekope ya wo mu fili kase ne bi yedam ase kwame Derek edi free achima asene osekase no anodin papa na ye bo adwuma ye nina efiampofo a o fili no pa adwen ena kusi ye na ye bo adwuma ene ankan fam adwumefo na ye bo adwuma edeboa apoema ntemunti Kwame Derek ne de odifi achim asene aba eno no na akua aboaten edifra Blekuma Central so se o hwe through Facebook live na nukrenie Ghana nsem o se nukrenie Ghana nsem oh debi eyam pempe otibia na no ho adwiri no
Na odene diaba so share live ewo Facebook. Isaac Ado o say good evening Ahenkan FM. You are the best in the East. O say news papa. I'm watching you live from Jaha ena Isaac Ado. Ese o hwe me free medase. Shama aba Edna so si o tie kase no Facebook live adaroma. Ye dase se wage yen atum. Na nakuam aboatem abode so. Baba Mahama oboase. O say yamanyofo no ene nananom no. Womo adi ehwam papa ewo galamse ku ho. Titru ewo asantemantem. O say all the water bodies in Adanse and Amansie have been destroyed. Na say ensu a ewa Adanse ene Amansie nyina no. O say hwan oman ne poso awenga. Enti ayemfo ene amanyofo no owura yi kire say o madiga na hwam papa. Ochia chairman odene ho kwaku apia aka Koka I care. Baba Mahama oboase ene de message we ebai. Ko mensa platoon so ede ne dia baba tum se kase na ano odin ejinejinam na NPP wonmoa na eko teacher Kojo Tepa anyina susu enso dia ba se never again will JDM be allowed to lead our nation. Na say tofia kwa se Mahama wombema no kwan bim amana ba mampani ensi da teacher Tepa Kojo anyina susu ne de ode bai eno no odo etema o say a single vote for JM is like taking poison. Hey, o say so to aba baako biama John Dramani Mahama eze de onum ewudie enye so mo nto aba ne ma ne entoma ne china. Francis Kaswa Datus o say government is working for Ghanaians and Dr. Baumia is the best choice for Ghana to continue the massive development government is doing for Ghanaians. O chirema Ghana for wombeto abane bum na omo chese Dr. Baumia ni nipa obedi Ghana nima obetumi aboma mpuntuduma aban ye no ye pia akoyanim. Francis Kaswa Datus ne dia odeba betum eno no amisko spelele o si afi wa abato no Dr. Alhaji Mahmoud Baumia upeu umpo one bedi nkunim enkwada emerwa enkokora obia fre no agade shu great kofata ho fase Alex otompabo ewa chimasene osi otie kase no ano odin papa news at roadside yedase se wagye yen atum agade shu ono no sanso ena jadem choba antimesi choba jadem choba ono onua Madam Lydia mososi mu fili ye papa aifia igbe mu na mu tie kase pa yedemase se wagye yen atum na antimesi se ni nua be madafom tia mu koja no nye na yi ewa achim jadem omse mu tie kase no antimesi choba jadem choba oda o dedication yedemase se wagye yen atum prekope. Menkwa no mse ye eto ananto sport original adwoa asante atema mentia one no kani wofa ene adehye bi atwa hyiam ya wo mu tie kase ni bi ewo eto ananto sport wabiem sekuha kase no wo mu afili papa midisi na mako na madaruma ansa na mekokra no mede enkaibo na wotweda nkaibo bi enam ayuko ebusua wo achima boabo enam Ahenkan 93.3 FM so ede adesede eto omanfo ne agyamfo ne adofo ni nanim sei owura Isaac Kwasi ekoko wakọ ne nkrachi akra ebusua na ebusua nka etenase no ayuko ebusua ne tenase no wo mu ba bedi ni na wotweda na ebusua mpenifo nana kwaku chei nana ya okra nana nkansa akom dabi hene ewa abenase nana asare pepra ewa aboabo bama kofi owusu ohima adwa twumwa eja eye ebusua peni Kwame Oduro ena eye oba peni akua kakraba ono ene ena kunani a ochi nisuo eye Ante Paulina enuanom nso de opanyini Kwabena Anto opanyini Kwabena Mafu Katkis Moses Ochre opanyini kwaku nsia a o USA bafo owredu ahenkra ohene baboaten odumas edumeso wofa Kwabena Afre a oye twetwe ni Japan womu na eye nuanom ma eye ma oforiwa ma adwa amponsa ma abena afrakuma ma ama kwatema oye NPP amanyuko no mu abena botwe wonum nyina eye nuanom ma opanyini Isaac Kwasi ekoko eja wo mu akire ya emma eyofa asoku
yaw okru buadi Kofi Oben Kofi Nyaako Kwame Dwapinin Ebusuapeni Nana Ahenkra yaw Nyaako Gilbert Ampoma Ahenkra Womu na Ahenkan 93.3 FM so se adofo na agyamfo nyina se mometa wo machi no mundi na wotweda ema owura Isaac Kwesi Ekuokun ewo Achim Aboabo baabi a presby asafo na ewo adote ho na no ehonom na wotweda no ebekoso adote ho no na presby asafo no adote na ewo na no ehonom na dwumadie no ebekoso ntimumra mometai abusuan yachi no mundi owura Ekuokun ne na wotweda fefefe ewo Achim Aboabo adotei ho abonsi ni fie no bokwan no ho a fefefe na momra na baabi obiawu ya na obinda momata busuan achi na omunye ema ne nye fefefe mpenfo bebrebe yi wo muti mrahye bedwani ba hobi abankra chimpenfo